Salamu alaikum wala amatullah intala wa barakatuh. Ebusafo yamahum achi sama huma kwaba zaba Coastal Television do. Enda yedoda. Bosuma yomi neda otodo edone basa. Na enda so saye yibwa finima. Enda oye da otodo defua edusene bin 72 days. Yesha fiasi. Nti 365 ana 360 ni ibunu 72 anu abasene ko na ende amanaga ni na oye ahomjeda sonkokra zama oye ejanum enanum muslim fo ananka mofo aha ona inde danu minde ni yidi eid na nchodo yifidan na dam na yinyim no chewie no mfa no ya wode bosom na yade ne hihye nti ya besha chewie na asa ihuda ya hwede bosumi pu yansana ya hye chewie na ase nti defo pop desa okota oseni prayer na yede ide no edatue do nti dani fide de menyim no se Christian fompo o Assemblies of God na wo praise be na wo Methodist wo mafaka ho Anglican fo wo papa Pentecost Apostolic bobo nechi damon ko funa ho an wo group wo wi a nechi wa ba ma one man church for the ministry for on put them do so sin bia nti da me no oti na mo oti wo kwa me nukrum da ma no oti okodwo krum mo oti odan kokrum oti da ma okodwo krum enti me Christian for ministry mi so dos da ma no musem so no so wa dos nti bi mi ti fidan bi mi so wudiri me ndan nti ahin ne ahin di fidi di me ndan na so yi da kan yes go start television nti ya mo atase de wole wenyi ma wala wonda the world of endless possibilities. Nti wala fakahwe anyon fa hu me bi di idin me da yin bi di idin fi da yin bi di nendela sawa nti ne ya papre mu kra nde ya papre mu kra na anepei tasebo ade me na ba we modin ya ba abaka azewo oye Coastal Television wo de guitar no do the scanner one saba kan wo 5141 channel 54 also abortion will go TV do na channel 22 ono oya digital box bele kite no ichinchima na bekwa 22 na demu hokra anepe se bia na aye busy kakra ana nzeme bi kwa na bebi ndede yenti intum tem TV ni sikar na mfa nko nti mo mesrewa mobile phone no kita wona ko Facebook ko Facebook ana so ko YouTube search Coastal TV Cape Coast ana wala bo Coastal na or the format na bado ni miedo Coastal TV Cape Coast bam imiono no dala bo hwen na ndema o fruit ama bo hwen na live eat morning mix ya mwachi sonkokra no odem ebusia demuda na no anepe yewo bedun komo na ya ma okona dade enda ya homje da we fie no ko bebiara ende ye mo okona do intanepe enda nkote teni enda nkota na peji aba from Abubakar ASORBA Mohammed Fuseni Yakubu Isa idini Abubakar ASORBA Mohammed Yakubu Fuseni Isa danepe mi ma kyereba Habiba kama mepe Habiba Mariama Husaina mabuba nya mempe ntahindu na epe mepe Samira the first lady edi oya no kwa
akaza problem ni moy. Oh, no. What's me Samira? Be Hajia Samira. Nsane pay Mama V ndam koten one frame. Hajia Samira Abubakar. Ebjafo Hajia Samira Abubakar. Dede. We say no na me ka wonu amfa. Nta Samira Hajia Samira Abubakar. Why wonder rhyme fine? The man. Hajia Samira Abubakar. Yo. Muzun yin and Example aba from Abdullah Abubakar Kofi ESSUMAN. Yusuf kan Isa. Yeah. It's mo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Anope ebusia ma yamfa aseda sonko a owum no yamfa ma ejumoko ahuna adawo ma anope we so hina asen na ye de yamu achi jumede sonko no ye de bra wo no yamfa aseda yamfa ma Nesto Ventures. Yes, Nesto Ventures. Ode ya benseba ya keteseba ma wudem nya guy. Yes, see wudem no nya guy nti television anede woofer papa bi sound system abeside mo bobom kom enu yes ketesem nti wonya ba hodema na wokra eden ewie ajo 3.9 ete Nesto Ventures wo abra academy wedondo meche Calvary Methodist no positi pepepe ho Nesto Ventures wase ko na mfanda me no bi mo asene bi so nkoma oye Desel gift shop Desel the charge budget go kito no sem fabra no se gift no fa mo no fa kama wodofo wonnuanom ayankofo no no da mpa onnuadon na yankodon odahwara otene ho mu mantwat madezi asana kacha una ma Desel just our friend phone do anaso kapitse na onse shandama no location for the Desel na ebom pakuni di na nche na Google papa na wache bi do Desel na man che wakama ebusafo no da mpa o surprise na dereba no wonya age ho pa ntane pay ko pedu interbetin traffic light na se pedu interbetin traffic light na se eho na Desel wo hye asere bi so nkoma oye Solace Bar and Restaurant. Yes, Solace Bar and Restaurant. And pay modern bada woma am tinu no sent na gifia ha yo Samira Abubakar moboa Hajia Samira Abubakar. Hajia Samira Abubakar ono so pe oat nti wodi nan kotene dam nhwehwe yim na opere oye enti anepe Solace breakfast no epe koko no kosi ana koko no bofruit epe pano aka ho a Solace Bar and Restaurant and epe mo breakfast papa bi ana enwade no or the lunch no odamo fried rice and jollof rice ana we pe tilapia na benkon wotwetwe leaves twetwe leaves na aka ho a chi eyibenu no the fulfill or that to touch light and also enwade no pe fufu na nkaka fufu na benkofu na nkatenkon meat and napier fish Solace Bar and Restaurant assistant fe into ko pay the attention contemporary kwa decided staff quarters but that's at the side of staff quarters na Solace Bar and Restaurant washe kona unfit ba no bi unfansum fe yamfa sida ni bi so yamfa ma oye National Petroleum Authority NPA also use gas it will say use gas for asomdwe din bia nti wonka inkopuru wusu no mbese da honani echiribu pu wusu se ma meni yen oben kakran no bia wula bayan kakra usande
produce wala na de be kakra upoche use gas de feel here kono nti MPA asem bi so on common gas do ya affordable to be bokobia be bokobia e be nya gas ni bi na e de wudjuma ahumkam dama e de ko na dawo mana no pe so nuanu benu ya no fe na ye de special aid money mix ya de Abraham Hajiya Samira Abubakar motivation and pay and pay motivation I say God may not change your situation immediately, but He will give you the strength to face it and the wisdom to grow through it. Wow. God may not change your situation immediately, but He will give you the strength to face it and the wisdom to grow through it. Wow. Osi yankopon sisa we sabe mpofum anamprimpri nemum omomu ahodzem no amu nhu yansa edi begina akotokana no yankopon omu mboye ana onye ma ehwehwe no mo mpempre anampofum wana anya mo na emu ahodzena edi begina no na yansa edi bokwa ko ho ebia ya shafi asi umpa ba akwa interview dami recruit ya weye ya kan na so and the motivation asi yakopon nyama wa mo won fo wanyini na emu da president aka be yam 40,000 nyame mo ahoden wa mo hu yansa e de beka 40,000 no yes interview no e beko ye mo hu ahoden a e de begina mpempeda wo de bafro nyame mo hu yansa e de begina no ntebusua we sewe yidi ma hyene so hwe na nkafa homa amfa se wo kwan debi nyone nyada na Christ kan nyada mo so na wo konkon no kan memum ode nyame onyi wasem bi sananu mpempe usana at home pa e watiti mo pa ere akotikale bre anapia mpo asori ni bidi yedzam akantama hwemo fama uguo yankopon se de nda me pei ose de wasam bira omu yanu seseru nunum omo wa hodzem no ama hu yimidi ya butum de gina no na me papa nta me pei mamo nyehu di be wabu na ebi abubu mo bi se de wapo mtede na ya me beche nutum na hodzem adema mo yimidi adema mo yansa adeba kan ho no de bedin kwanyim woni mbirpam mama bi from Hajiya Samira Abubakar. Me kebi o wan city. Hajiya Samira Abubakar. Isn't the do? Nti Hajiya. Ani pe motivation ni. Yankopon de. O yi wa se misina no mprempre. No you da go home wa tetim. Nti mo ho yansa. Wa mo ho nyimidi na hodena edeboko. Yeah, abrina yakade e general nyimza oye no yemanamba. Nti mbere pamen asama de to nanyim mo tibiara obeyiwa no mo hia de ben agezi wono mo. Na yesu friend yezempa aboto eja nanyim. Mbere nara ozeba mo ni enyim. Nti nyanon omba damdanara. Na mbom mbere pamen ebo hu nyankopon nanyim nyam wo abrabom.
nti nan de okodo no mo akokudu ma ezigina nzema bia no na mbre pamen za osede enya no nyankopon odzebemo na wankasa ho ato abote yara otwan ho ho mbre pamen nyame be zoye wo abrabom enti ebusia anepe motivation yegyina do na yadan ho yaba da me yakanende oye gidigidi bia enti yada ya ho yaba yade muri fi yaba ibedin komo mo mbode mo ene da wata yaba ibedin komo ahwe yabesa se fifida sala ahuna wudi ni fida yimbo ko ekidi ya hwe nkomo twetwe okrodo ewia no minale kusida World Water Day what's water is life nti ewia de fa ni na wetu edakweso ayem fa nka insu nada nada kweside na da no so yeba ebedi hu nkomo damara enda so oyeda so nkokora edwumuku a wetu hu so ro bohwe iwim na no bobia metre meteorological agency edwuma no aho na wohwe iwim na no bobia ma obeye na wo da atu hin enyum nokore hu susu won hyehyɛ no wonye yankopon de na emum ma onno mu bi mo laban odi bebi anu we hu kan pefe na wo da tumo du tumu na efa na idido ebo ho bra obo wala anfa bohwe ni nso ato na akakakoyim dam na samnati nti ende yada sonkwa wetu esi wode edwumoku a ahunu wana adwen wana abrabo wana edwuma anye de obohwe iwim ne bobia moreye na wodato adehema hu n'enyim de wanye na unsum na onsisen fefefe na adehema no so na mpa dam na ndede obeye na mayenda yomba yaba yedinkomo nkomo sisia We sell gift shop, a place you can rely on. You call on us and we'll deliver. Thank you. Mido, Gana Biana. Ah, we fight you about this one every time. No pan, I say baby shit. Mangashi. Junior! I'm saying so now for maybe the no. Sister Cospa, it's a winning gas. I'm using the why. My wife.
Down Yankana wa. Ah, sister, course. Use gas. Gas ye fast, ye easy, ye convenient. And wow. LPG, let me see your hand. Ooh, I got Mbra Coastal Television anape dembra ya kanu ahomatofo no bugu screen do na nkoma aye bedi edowa na atumi bi yero hwe Eid Mubarak yedi ya hwe World Water Day another and so or World Meteorological Day nti nkomo ba sen na yedi hu nkomo na yabasha sifi World Water Day na yebise yan wode se wiati na wo kai eda sonko ana wetu da sonko so mfa nka insu a yemise yan wode yefefi insu otedan yabaga na ha Ghana Water Company keko sahabe tu wisi ibubu ni piper nti ya celebrate Water Day ma oyeye ntamwa wonyi nti wampadu po din ana yesu sam otedan wakiko saha yesu sam otedan wakiko saha dami ekwan ina sukufo maframa wasoso oye bucket kufo gallon 1 to 2 kilometers close to 3 kilometers and some when you no abasa ko campus we could get nti can imagine stress abofo bofom and some when you aba campus and some we go that ko ni Ghana Water Company ebusia Ghana Water Company one service sort that baby awo the porta homato free e fa edu betum e di da mon komo no e hwe Facebook bitu ba frɛ bitu so do comment aba no Hadia Samia Abubakar World Water Day. World Water Day is observed annually on March 22nd. And this year's theme is water and gender. With the slogan, where water flows, equality grows. Now, the focus is on how water access affects women and girls. And involving them in water management can lead to more sustainable solutions. The World Water Day, Susudia, Anna, Etifia, so with the demon. What's the issue? Anna, German for women, Muslim coming. Anna, Kabungo, Impedium, Unfahu, Benin, Anabesia. So the focus is on how water access affects women and girls. It's a I'm going to say, as I'm going to put the pressure. No, most of my hair, Miss Yafo, in soon Obokra. It's if you have something in soon, nobody Miss Afro Bokrodo, or Sunday, will say, Super Papa, Miss Afro, will say, Su. Yea. Now, say, Brofana McCain, or saying, you know, as someone can, I will can where water flows, equality grows. The focus is on how water access affects women and girls. As someone into Surabama, one sermon, on an album, what can we flow? Yeah, brother.
sabuta fecha in prefer there wuti na be ohurum intente ko gwa na din ya kan obese su bucket ko ahu hutirim wetwegu iwan san wa bucket ko sakat na Someone American day. How it affects women and girls. Insuma mesia phone na wafa adis want to work bunsuba. Be ni be oso azo ko bunsuda. Onyo nti na can say how it affects women and girls. Sensu ni fia besia no fa samo sinetifi no ko baby obeyen su no za be fie za be yadze. Aja perfect. You are right. Insu ni fia. Wono wofi. Wono wofi obo mother mensu ya that obefi. Problem menyu. Na so insu woni wan ho na tete a ode be musafi oni gina dun. Iya so na eyirika bia. Iya waso na eyirika yin. E na me case de there. On na me there. Untu won kwa insu de nti. O ma de me gina dun yekom. Won kwa insu do. In soon if yeah. Then Erica Doka buckets in sucre or that who needs him on yet. It will never happen. Now soon be you all in a 4 buckets as a root to him. It's a messy for money to crunch soon more ye. Ayo. Example, I'm not a friend in home come on. Says I had ya repart in soon or quarters in the main. Na pure water one sachet to the yes pure water one sachet did that me jinidi we took the pure water one sachet then me jinidi na agent practice there insun na kasina wa mo be fie misafo no woko nche wonanko. So, underrepresentation, women occupy less than 20% of leadership roles in water-related sectors globally. But that's it. Perfect. Very new. You. So, occupy 20%. 9. And the global impact, and also 2.2 billion people lack access to safely managed drinking water, and 447 million children worldwide go to schools without a reliable clean water supply. I saw America. It's not America makers there. Yeah. That means in a Ugasa tech. Yes. Our economy. You need to social welfare girls. What ba? Costa Fia Bumunsu Odoko. Abadintira. We a school we provide pipe but insulin for back. See, the question is Ghana Water Company about the party no by yet insulin flow and now in Missafo one quarter mahawa welcome you. It was a fly with Ribotum na you do come 0508 206846. When you see the view 0508 206846. Fred na young for you na young bon come on young shedda in so no some or canon you know come on. Bill ende World Meteorological Day. Nti eba Ghana ha ye Ghana Meteorological Agency na widuma ye de ubohwe iwim ne babia ma obaye no ame ahina yinyim de no ame ya tede nde ewia bobo nti erekwa man long sleeves no hu nchero man se suit no nka fa sanamba shatara ninsan oyetia ama ewia ne ba mfifem wetum asonwe na woso apapa na kama dama. So happy World Meteorological Day. We are celebrating the importance of weather, climate, and water sciences in our daily lives. Now, the theme for this year is observing today, protecting tomorrow. Asamran ende yaboshe
na ya bɔ ho ban ɔkyena nti the main nyanom no ho adwuma wa ya anye dɛ da obisi wɔ da denim na lan no wa me ya so ate yewo ewia na yewo nsu edem nyina no bosom kan wa no bosom la no peye ewibi nti me nyini dɛ adzache no kote de ndem ebien na butu na esim adede nsu bɔtɔ ana ewie befie nti sɛ nsu bɔtɔ a yinyim pefe da nsu ye nti ɔbɛ wo me ya so ate na yɛda yɛn ho do ama yankɔ home wɔkyena asam no nti amepele so yɛmbisa Ghana Meteorological Agency dɛ report a wɔde bɛyi ɔno yɛ bia mamu hwade yɛno bia nti te yɛhwɛ bɔbi a wɔde aba yenya sesiali hena yewo pede ha sɛ Google map da kan ko ra kyerɛ ma fiti de mu bia do kwa kise yibi anhyɛ ne se wa ebi ɔyɛ insutare kakra da yɛbɛfa ne shower nti bibi kakra besi nti da mu no yene temperature 32 akɔsoro pa 32 degrees Celsius akɔfam no 24 degrees Celsius nti damana ahina ewo pedu Cape Coast bɔne ewie na yebe experiencing na so na obayama hina ewo ɔman Ghana na yɛn sa kan yɛn kyɛfa no ɔyɛ dwuma ko no na asam ana wɔn susu dɛ ana wɔn hyehyɛ dɛ wɔde brahim ni hu wɔda update nti busua damana ende ɛda yidi no so ɔte yɛbɛ wɔn magenda yɛn mpanyinfo ya wɔwɔ asɛe hɔ bedi nkɔmɔ na yɛahwɛ ndede nankasa ɔman ne tifia na afom ɔman ne wɔn a wɔwɔ atɔyi ana epuyi na atɔyi yɛn a ɛwɔ asafifinin wɔn a wɔkɔ mu no wɔn bɔbia ewim ne bɔbia ɔbɛyɛ dan yɛrebɔ magenda yɛbɛ totoɔ ngama ne yɛn dɛm mpanyinfo no enyi wɔ dzi nkɔmɔ a ɔte dɛm yɛn nsɛn kiri hadia nti sɛ yɛrehwɛ ne ndɛ ne yɛ abɔ ho ban ɔkyena na ɔkyena ne yɛnkɔ nsɔhwɛm. So observing today, protecting tomorrow. That is the theme for this year. So this is highlighting the crucial role of Earth observations in providing accurate weather predictions, climate knowledge, and life-saving early warnings. Nti I obwa me yehuza abokodo dem rew ya wodi to gama hen yem pemfo na wo metio agency no nti wodi ba obwa hen me yehu de ndade asama ohwanyi ebia obobo by 11 nsuboto ana obobo by 12 ewia no obobo kapem by 4 pm nti wodi to ga na chere tira me ken ana pa refifie a enyim de nsuboto nti ebia ba fa wo umbrella enyim de ewia obobo dudu nti wa faden ana atara be hyen ebafa za ewia ba ohonkyerw na ezetu anaman wodan nti hen meteo agency fon na wobo hen madam inkitahudi okodo osande seri fifie na sabio enyim na ekafa oye overall bi hye ko tenten ni bi na say ewia baara na mkroma ba mu abapapa ho a mfifiri obohon won nti dam ejumekuwi na woboa ma yehu anapabia anade biara za obokodo wo edanim nso ya za ohia papa nti nda meteo day yebo ho abado ye so wonkran de wonkoda na wonyenda mahen ama yetumi ehu za okodo wo danim na yegina do na yenso yegetu anaman nti emsafo ma otinu yefi ya hwe nsuda ya hwe wiem ne bobia na ma obaye no sodo eti yekupe mu oye idi nankasa saladani dami ahina yidi hende ifidani Coastal Television ikupe mu oye abra
Ahmedia Muslim Mosque. Nti asɔe hɔ ɛna yɛde Coastal Television efiri na kesi bam na yɛde anapa dwumadze no yɛfefa efi wɔ na ma ɔkɛyɛ eyi gye sɛm wɔn dɛ na enuanom Ahmediafo no ndi wɔn de fidɛ obi di wɔn de memendɛ na Coastal Television dɛm ɛyɛ aka no nti fida som na wɔkɛyɛ wɔyɛ no fide biara na yɛn wɔ bom na yɛn wɔ kɛyɛ fida som na yɛkɔ wɔn na misafuku a wɔwɔ hɔ nketesia wɔaka wɔn abom na wɔde ne gyegye taataa ansana wɔbu ko na ato ma ɔsɔfo ɔyɛ imam a ɔhwɛ asɔ no do wɔtum abɛyɛ som a na ɔyɛ yigye ɔyɛ ahosɛpɛ paa na wɔnkɔ Abraham Media Mosque na nkɔhwɛ adwonto na dza ɔkɔ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد مبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يا ريشاسيا يا دنيا من جناتي لنا يا شاسنا يا دنيا من جن موما يا سمادومو سامنا دنونو مابار امنا وينوي تسمجو يامي يا ريشاسيا يا شاسا يا دنيا من جن يا شاسا يا دنيا من alawe ya simaduma samrate we mabwa amina wunye ya jiso nyami alayi panewe ya jiso nyami adana hi panewe ya jiso nyami janka ya mabwa na uwe ya jiso nyami andamana na hi panewe ya jiso nyami alada mabwa panewe ya jiso nyami dana na hinewe ya jiso nyami dana na hinewe ya jiso nyami dana safu newe ya jiso nyami ampayi panewe ya jiso nyami dana yana yewe ya jiso nyami wajefonyi hwane ano ne jefonyi hwana
na me so me je fo wana na se nyo tumu fu Yankopɔn na ya brabo ya je fo wana da mana ne ya je fo wana na so nyo tumu fu Yankopɔn ma brabo me je fo wana ase na wo je fo wana na se nyo tumu fu Yankopɔn na ya brabo ya je fo wana bona de me je fo wana ele me je fo wana na so nyo tumu fu Yankopɔn ma brabo me je fo wana ame me je fo wana ono so na je fo wane yeyi na je fo wana na se nyo tumu fu ya brabo ya je fo wana da mana ne je fo wana ame me je fo wana na so nyo tumu fu Yankopɔn ma brabo me je fo wana damaza suro nyame esuro nyame ka ye bane da ne suro nyame ka Deuda se suro nyame ko bwejama ne suro nyame ko no masada nyame suro nyame suro nyame ya damana nyame musurumiye nyame jeziye nyame sumiye nyame sumiye nyame suro nyame damana nyame takulila nyame suro nyame kaya banede nyame kaya baneda nyame suro nyame se suro nyame kaya baneda ne suro nyame ka Deuda ne suro nyame kono masada ne jamana ribwe nyame nocha ensa yalo no nyame nocha nyame suro nyame musurumiye nyame jaziye nyame suro nyame sensuro nyame ko bwejama suro nyame ashaha mami wikul suro nyame na shaha chamukota suro nyame na mese suro nyame kaya damaza se suro nyame kono da nyame suro nyame damanana nyame suro nyame takulula suro nyame suro nyame damanana suro nyame na suro nyame kono musura suro nyame suro nyame musuro miye nyame kono musade nyame kono musada nyame ko wiyade nyame suro nyame ne suro nyame kaya bwane da suro nyame se suro nyame kono masada suro nyame ha mamu wiko suro nyame na chamukota suro nyame na mase suro nyame kono mawiya na mase suro nyame kono mawiya ya damanana ya banadama ye foye nyame suro nyame jediye nyame adama nyame suro ye nyame suro nyame ne suro nyame kaya damada suro nyame se suro nyame kaya damada suro nyame atine fona nyame asanya ba asha mamukota suro nyame ebisafu adia ayini nimu ne bitumato woto nyimba bi ni basa ne bitumato mutumato the last one
Mo ka de suro nyame. No. Se suro nyame a. Enhwe ha na enhwe ha. Na nkoto kota. Nti suro nyame. Suro nyame. Suro nyame. Bayre. Suro nyame. Let me tell you, to me suro nyame Matwe. Haji pa. Ebusia asa. Haji ete. Oye ko. Enko. Ebusia ntome no nda fida no za okro do wo abrayem na nkomotwetwe sonko na Coastal Television yakwa asode mo yanyi sofa ohwe aso no do wo abra ahmedia esom no mu no yanyi sofa no bonkomo na hinya be ma Umar bin Abdallah otiregum na obisa sofa no nkomotwetwe ahmedia som na lempo mbraya ma ahmedia som na bai no bai ahimfo no ebudwiri mande abandemi na ahmedia som na onye ebakande asumfofo bi asumbi maka ebakai sonko ba na ewu nda ko bebia waso from ayo nti Umar bin Abdallah onye Moab osha so no bonkom ye shankom twetwe ni nembra wobaje halifa nansam na hono so wada ma hona asefo nti yefi halifa no da yaba amana amani nyinara yawo ahona yefra hon amir nche hian mfantikasem another hian amambremen yabakanda ya president Ghana ha yabakanda oye omampanyin nti daminyimpa oda Ahmadiyya Muslim Mission nyinara nano wo omani biara men yefra na Amir nti dam Amiri ono na se huzuru fi hɔ a ɔhyɛ nanem osande ono na weyi ne da onda omani nyinara nano de Khalifa na nemusin damara so na yefi Amir no hɔ a ye wɔ regions osande Ghana ha se yefi national a yaba region ansa na yaba district nti yefi omampanyin no da yababa regional minister no do damara so na Ahmadiyya Muslim Mission nin hihye men yawo regional missionary ono na ohwe region ni narado nti yaba central region ha yawo regional missionary yakọ Greater Accra yawo regional missionary yakọ Volta region yawo regional missionary damana regions awa kenyinara no so yawo regional missionaries a wodeda na ahono so wahya Amir na ase na waji Amir nansam na wodema hono so hona asefo say if you are na ya aba district nso Ahmadiyya na nhihye men ihan yan friend district ya friend zone okay nti na kire de regions no so wa achichem zones a no so weyi ba no zifo the wonder the dam zones na no na wo so won hwe de ma Amir zebaba na ozebabre oya regional missionary ahono so wo beje na wo so waza Amazones nti say yakada zone a samarama mfanto ho a sayaba central region ha yewo zone nkonkure sun oya 7 no mokore inyi Cape Coast oya zone nara owo ne zona missionary ano so da no damara na abura so ye zone a ye wo hen zona missionary ano so da no yekwatwifu pra so a oya zone damara so na mankesim so oya zone nti zones in oya nkronkro a ya akeka abom anade nkrasa ya kaka bom da ma obaye a ahoni nyinara woba abehye yimpa kore na ase na no so wetum na wa ahwedo da mara so na ye fi zone a ye ba circuit ya ba circuit no so oye zones na wa achichem wa ye na circuit nti ya ba abra ha da ma abra oye zone wa acheme ebien de abra oye abra kroi na ebubonko be sakrom na eminsa no so ombom na onye circuit kor na no so onye nyimpa koroma onda no da ma obaye a obotum wa asesra hon abiribiara na no so wetum na wa chechre hon Islam Ahmadiyya na nhihyen abiribiara yakọ oye abrafo jawar anka koze kwato bia so a no so oye sekiti kora no so owo nyimpa kora oda honana no so ohwema dem sekitin okordo
nti se ibisama Ahmedia ne nhihye men oteda magana na membu ne nhihye men otepepepe ya hya asefi oye mampanyin no ho na ya aba region ya aba district na so me ware hyemeda no so wa achichem nti damara so na Ahmedia na zen ote nti sayareka ne ye pa Ahmedia zen ya hya asefi international ya wo huzura ono dawi hasafa na nyinara Ahmedia ano a ono ote London na ya friend international headquarters damara so na yaba amana ya wo Amir fa ahono so wada omani biara na ahono so wahye huzur anade henu sunsun mekendin nase na yefi ha ya ba region yefi region ya ba zone yefi zone so ya ba circuit nti dam na Ahmedia na nhyehyɛ ote Obisa be da se Mobisa yenku hiyim na yefi ntumi ahwere asori biara no dama aboboi ebi wo ha wo de asori na hyɛ ne sa nkonta dom no hun eyezire hina owoye pe na wotum da ahye na no onye bia yenkuntebu chisa afini hina tumso na asori so we get together mpemfin ya wotum ba ansa ko bunkonta e kankonta yenkesi kankonta aso no rutumpo ne nhye tumetsere ni Ahmedia nhye ndam na otumote anada hu zo bobra yo yemin sure Ahmedia ne nhye men dama masem bisa ozikan me ya no de yewo sectors ani nyinara we you be the under no damara so na nkontabu wo ho madam nkrofa wote da nyinara se yefi oye national oye Amir ono na oda oye omani nyinara na yewo nkontabu wo ho a ono Amir obu ozechire obi ha no so hya na ase oye huzur nti yaba regional missionary no so wo nkontabu wo ho a obu ozema Amir damara so na yaba zona missionary so owo nkontabu a no so obu ozema region damara na obiara a ehya na ase biara ibu nkonta ezeman na Ahmedia no nkontabun owo mote kakra na onya koretin onya bien onya baasa odoso bebre yawo bosum biara nkontabu a yebu yazema oya region ma region so waze kwa national ansa na national so waza kwa international headquarters na se yaje sikasam na zen yazere shasa sikasam zen oya baye nkontabu baye anade numumpo na ya yebu yazema oya ahena ya hwana asen nti osha asifi circuit yaba mama circuit fon wa aboaboa dam nkontabu ni nyinara na waza aba zone no so wa keka ne circuit osha na asi nyinara wa keka bom na no so wa ye ne zonal oye accountability note na no so da kwa region na region so wa keka zones a washa na asi nyinara honaze waza abom na no so da kwa national na okodu national na national wa ye mpensem wa ahwede ana mayarakan oya nokwar anade nkontompo bi wom osande se yadisika samenazen yazire yamfanto ho a obi anyim da sa etaza wo mo receipt no so da ma obaya yebohu da nokwar na rekan nti ma etro wo buku no mun owi a ebate no mu bi na za amanyimpa na otoda maze koren na ibi so wa aka buku na etro no wo mu nti se yakeka ni na aboma na kire de onyi da ma nyimpa nansa akan oya soro KOFI ma wa aka buku no mun nti ni nyinara okodu national headquarters a wahwe de dam nkontabu ni nyinara oya nara na yayen anade bibi akwachiwo so okaba ne de bibi akwachiwo ma wabafraw ma akompanyimfo enyim na we bisebisa wonsem bi a wobahwe de sabio oya mfomudu bi na obai anade enyida ho bi na oda ho ma dam mfomudon obai nti ni nyinara se okoye ya na kire de mpanyimfo nso warehwe de obiara na officer owon obayan nkontabu a no kwarwom otode bien yesan ye wo auditors a wo ba around na wo bohwe de oye sikasam de oye members nara hon nyamesom num puntun orukoye yesan ye wo auditors a wo ba around na wo bohwe de damenyamani nara orukoda nti oba na Ahmedia no nkontabu a ozikan yade nyamesuro na yade ye biribiara dama oye yankopon no som na yare ye nti yezinkan yade nyamesuro yade kan he no ho yezizi he no dwuma biara na onam de nyimpa ye mrawo nti owoda yesan yade nyimpa ni hwehwemu so yaze kan ho dama obeya bibiara besipi nti dama American ye wo auditors a wo ba around na wo bebi sensem bi wo hwe de ma owoda ye na yare ya nti oba na Ahmedia no nkontabu so a dam not Mo say be da so ya na mapede mo quote hadisi bi a enyimezefo wa mama he nsa aka
hadith ne kyerɛ dɛ ibiribi na abrɛnti bi a ɔyɛ ɔkwantunyi ɔnam nanamu no ma na ɔbɔpue ɔyɛ Madina kuro no mu na asɔre na bɛrɛ aso pɛpɛɛpɛ a ɔwɔ dɛ nkramofo nyinara wɔkɔ ɔyɛ masjid na wɔkaya asɔre na ɔnam dɛ dɛm bɛrɛ na ma na Islam wɔepue a ɔnyɛ obiara na onyim Islam na adze bɛne nti dɛm abrɛnti a no so ɔyɛ ɔkwantunyi no so ɔyɛ dɛ ɔrura asɔre dan mu hɔ na wakɔhwɛ adze pɔkye a wɔyɛ no wɔ asɔre dan mu hɔ na bere owura hɔ nara ɔkɔto kɔmhyɛnyi kɔnkɔn Muhammad sallallahu alaihi wasallam na no dɔm a wɔso wayɛ asɔre ewie na wɔredi nkɔmmɔ kakra na ɔnam dɛ ɔyɛ ɔkwantunyi nti owura asɔre dan mu hɔ no sabe na eyi sɔnkyɛ akan nti ɔyɛ dɛ ɔbɛyɛ no ho yie kakra wɔ asɔre dan ne fa beebi nti ɔyɛ dɛ ɔreyɛ no ho yie ara na esuafo yi wɔde Amerika na wɔkɔ ne nkyɛn dɛ wɔrekɔbore na adan onyim dɛ asɔre dan mu na waba onyi dɛ ɔyɛ damada ɔte dam na hwara na kɔmhyɛnyi kɔnkɔn Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɔfrɛ hɔ ne dɛ wonte na ma ɔpɛ dɛ ɔyɛ biara no ɔnyɛ nti abrɛnti ɔyɛ no ho yie wie no ɔmama esuafo yi wɔfa ahwea na wɔdze gu ɔyɛ beebi a ɔyɛ dam dwumadzi ɔdze gu yi owie na ɔreka akyerɛ hɔ ne dɛ wɔmfa ne dɛ abrɛnti ɔyɛ ɔkwantunyi a onyim Islam ne nhyehyɛe ma ɔte na wɔmfa nkyɛn na wɔnkyerɛ ne dɛ eba asɔre dan ma onyi dɛ ɛyɛ adze a ɔte dam anaa dɛ sabi obegya wonan anaa dɛ bɔsɔnkye bɛtu ntafi dze gu asɔre dan mu adze fi biara onyi dɛ iwura asɔre dan ma ɛyɛ na wɔnkyerɛ no amama da fofor owura hɔ a wehu dɛ demi na asɔre dan ne nhyehyɛe ɔte nti sɛ yɛrehwɛ dɛm hadisi a ɔkyerɛ yɛn dɛ sɛ sabio obi nyim biribi no ho nyimdze a wɔkyerɛ na wɔhwɛ dɛ obedzi dɔ a mo ozi kanaran wɔmfa ho na wɔmfa ntwe na asoa anaa dɛ wɔmfa nyɛ yawon anaa dɛ wɔmfa ndi na atam na wɔnyɛ no basabasa nti damara so na Islam ne nhyehyɛ ɔte wɔ beebiara sɛ ɔkaba ne dɛ ekowura Christianfo ho na asɔre dem na sabio enyim dɛ san na wɔndidi wɔ hɔ na sɛ redidi a ɔwɔ dɛ odi nkan wɔkyerɛw dɛ aha onyi dɛ edidi na mom wɔka no bɔkɔɔ wɔdze kyerɛw na onyi dɛ wɔyɛ wo basabasa damara so na eba asɔre dan mu so a wɔbɛkyerɛw dɛ asɔre dan ne nhyehyɛ ni nti dɛm nhyehyɛ a ɔte dɛm ɔwɔ dɛ idzi do so ɔkaba ne dɛ wɔakyerɛw na ne nyinaa akyi ɛndze dɛ a nnɔɔno ɔwɔ dɛ sɛ asotwe bi wɔ hɔ a wɔdze ma wo so ɔwɔ dɛ wɔsiisii wo dɛ menwura asɔre dan mu hɔ bio a na wɔayɛ ne dɛm so ɔwɔ dɛ wɔ report wo ma mpanyimfo so na wɔhwɛ ma wɔbɛyɛ a no so ɔwɔ dɛ wɔyɛ ne dɛm but odi kan paa ɔwɔ dɛ wɔka no bɔkɔɔ wɔdze kyerɛw dɛ ma ɔbɛyɛ a Islam na asomdwe na ɔreka ho asɛm biribiara no ɔbɛyɛ adwuma nti dɛm na Islam ne nhyehyɛ te Obisa yembra afizi da ahoro a ofebere to be Muslim wo ɔyɛ dodo ahin na abakɔ no so na ɔfada wotum no uzin yɛmi sure sɛ yɛhwɛ afin no mu nyinara a Islam ne nhyehyɛ mu yɛwɔ afahyɛ ahoro we bi na yezi ma ozikan yɛ Idil Fitr Idil Fitr ɔyɛ bere a muslimafo wafa hona akɔmkyen wewie na wadza akɔmkyen wadza abewie yi na dam afahyɛ a ɔte dam ɔbado na ɔto de bin ɔyɛ Idil Adha ɔyɛ bere a ɔyɛ ahwana a wɔpɛ dɛ wɔkɔ hajj no so wakɔ a wakɛyɛ hajj ne nhyehyɛ nyinara wadza abewie yi na wada Yankopɔn ase dɛ wama hona akwanya ma wakɔ dam akwanto a ɔte dam bere no mu no so na yɛdze yɛ dam afahyɛ a yɛfrɛ no Idil Adha na mama ɔyɛ soronko wɔ ebien nyinaa no mu nyi dɛ Idil Fitr ɔno ɔyɛ akɔmkye na bera na Idil Adha no so ɔyɛ bere a yɛhyɛ dara yɛkum ayamboa na yɛdze bɔ afɔre yɛdze da Yankopɔn ase na yɛkaaka hene na Abraham dɛ Yankopɔn ohu no mɔbɔre na ne mpaebɔ a ɔbɔ yi dɛ ɔman eba a ɔbɛyɛ nyamesuro nyin Yankopɔn otie dɛm sufra na ɔyɛ man nti ahene nyinara yɛkaaka dam mpaebɔ na ahene nyinara yɛbɔ afɔre na yɛde sra Yankopɔn dɛ ohu yɛn mɔbɔre na ahene so ntie hɛn mpaebɔ na ɔnyɛ mahɛn dama ɔyɛ Hazrat Ibrahim na ze ɔze manen nti sisiara yɛwɔ mi yamobɔ a ɛkyina na Idil Fitr ɔyɛ amene pa na bere aso na kyerɛ dɛ muslimfo hɛn akɔmkyen a yɛyɛ yɛza abewie yi nti yɛnya yɛyɛ dam afahyɛ yi a na kyerɛ dɛ akɔmkyen na bere yɛza abewie yi a ɔwɔ dɛ muslimi nyi biara ohu dɛ yɛwie akɔmkyen sisiara yɛsi nda anaa dɛ bosom foforom nti Idil Fitr ɔno na ɔma ke Ramadan na ewie yi a ɔno so na sɛ yɛyɛ wie apɛ na kyerɛ dɛ Ramadan bosom yɛza abewie yi a yɛwura bosom foforom a kyerɛ dɛ yɛrekɔ hɛn enyim nti sisiara a yɛwie akɔmkyen yɛbɛda Yankopɔn ase na yɛayɛ ndaasefo yɛdze amane dɛ wahwɛ yɛdɔ ha ma
dam 30 days yetum na ya akomche ya da bewe yi ya bompa na ya asane ya asre na da he no mpa bo ahoro nyinara onjentum na onye he na bisa dem fa ma he nti dam afahye ahoro we biani na muslimofo yedi wo afenum bebe agudere hweyin biara wo phone do wo kesemfanyin do mcha TV oyekosa TV inde edin firi nya eda ba oya Abra Ahmedia Muslim Mosque also sen oya mosque biara wo oya Cape Coast North ha dama azakoren nyimpa ya no ho danara oruntumi nyi na akwa na kire de manyimpa onje yankopon nzi biara otoda onya adibi anada isuro bi de yankopon bi wo ho anada bibi ka kire ne de owoda osom bibi nti yaka fatara na kire de oya nyimpa nusu anada nature nti dama na fetero so yebeye fi dam asento nyimu anada dam wedi mu na yaka de yaka ida na kire de afahye na feteren kire de ebira dam afahye na bira asa o wode yedi anada dam ebere na dam afahye we no ho hia de o wode yedi na bira aso nti idil feteren onu yidi na yeze gina ho yeze ama oye bira yaye akomchi na yewie nti dama yawo idil adaha no nso yaka adaha kire de afarebo nti yaka adaha pe na kire de yehu da dam afahye na yabo afaro no so na bira aso dama na asamanati no kire yina yo nta se kore wa san bonpo na wada yetumi ta de biase oye han khalifa otode bin Hazrat Umar na beredo na waya na nhye de dama na commission oye yanka he no humbom na Ramadan no so yan dam asora otedam onu nti na inde wa baye nkabom asora wa ma kede se yedu Ramadan na yan mo onkyere de ye wo Ramadan busum no na mo tin de se okaba ne de entuma nye dam tarawih ya mo ti biara uchiwi a otodo da otodo ebotum na afam wa yeye ibinum hona adwene ya hone de se iya tarawih na itum na ye chiwia se entuma ya tarawih na chede chiwia orba eda oto ya de na rentum ye dam na ote se wonsa anka tarawih ebotum na ya tahajjud eza sha tarawih na nanim tarawih ya frana nafil na chede de extra oye nshira ya perifi yankopon nche nti se itumi ya wosala inde numini na lewie na sa ya tarawih ne ka ho na chere da wunshira adoso nti se okoba ne de biribisi wo kwan mentuman ya ma oti biara wuchi ya no nse botum na ya chi ya no ma waye nti owada bo ho moze ne de tarawih ne ze ebotum na ye but okoba ne de bibi esi wo kwan a ma ha wo ho de entuman ya tarawih ne nti na chere de rentum fa akomchi ebotum afa akomchi mo ma che no so ebotum na ya tahajjud na za hye oye tarawih na nanu dama na mo bisa about America yan shabo somen na yetum na yehu de Ramadan na bira aso o wada ye hyase nti ma okaba ya anye de Ahmedia ya ye oye committee bi a ya friend Hilal committee dama Hilal committee oni nkrofa a wohwehwe oye bosomen wo be biara wo biara we tum na with information and wada akọ oye hinitira owo Accra oye national headquarters na wa agbo na manda de yehu bosomen wada mebie na ma otin de ye hwe nkrofa binum a wataga na ha nso wahwe ahona wo Saudi na wanyi honizi honen hyehyɛ do na ma otin de wi hase so osoro be bia omani biara owo another omani biara na geographical area osoro ono na osoro oman foforo so neze nti so okaba ne de obiti Saudi Arabia na we hu bosom no wo hɔ a owada ebisa wo ho de eda ono wo mi so ya Monday ya owo within or Tuesday nti honen dan onse another birinumpo onse another there are time differences nti owada hu de sabosom no we hu wo hɔ a onya ndure he na ha nti owada ya aso ya twɛn de ye bohu bi wo ye ha ansana ye hu de ye so ye bere aso nti onye de ye tete ahona wo ma foforo do de we hu bosom no wo hɔ nti na kyɛ de ye so ye tumi na ye hyechiwia na ase da bi Ahmedia ne hyehyɛ de wa ama nkrofo wogu iwiase anado omani na afa na nyinara wo hwehwɛ bosom no wo man yerem nti wo hu a na kyɛ de Ghana so ye bere aso de o de ye fa akomkyin nti chiwie raba shasen dam nkrofi na wo hwehwɛ bosom no na wo hu ni na wo ka kyerɛ hen de we hu bosom no wo dam bie nti yetumi na ye hye chiwie na ase nti dam information okọ henitire o wa Accra ansa na Accra afo so waza aba wa asefo de won kan kire Ahmedia fo nyina de ye bere aso de ye hye akomkyin na ase
Damar so na akwamchen se obewie ya dam nkrofo kuri ya so na wode dam asam na baba ansa na yehu de akwamchen na aba na ewie onye de obiara otena ne beebi na otefi beebi de bosom no wehu anade wonhu ni obde ye tefi fa akor amama hene id anade hene nhyehyɛ no so wa ye soronko dama abiri biara oten Oza bi bekere ene da yenyanti wa ya kesemfe na ahrodo wa ahmado da yinsusum kenzia wa UK United Kingdom ende wore ya oya eat ebi so bakede sunsum kenzia ne izi nature na nhyehyɛ out to go we adin fa na hinara ana yetumi yezero abenta ncha no ncha ore ye na kere ne instructions na sakada osende na minyim ahobobo a ore ye towards id a yebeye ne fide eziba na ore ye na mbobo ho nyinara na minyim timansa academy information ya na mase mama mi oba ha wona kakra nso ni na echi na oda mo bona amanda ide idin we nya mbadu fida oba me mendemo ampara me friend phone do bona amanda ya otetu no hu gudamara de na chere de bra ma bra ma zero friend no mpo na chere de 8 agba aworo koba 9 ma na ore be ni ishaya osanda no ore ye diban na no ho a chere no pa nti mo bona amanda na wa ha won na mo tin de ya kan biribi samina wa ta na se yarehwe afaroba ahona waji islam di ahyese no wobai mende ye nya bi yeri ye a onya kitikiti a ihe no yeri huni okwa ya akodu biribi a na wode hono nkwa wode gba afare de wanyim da ekwana awarokwa onya da wobasana na wa abefie nti hadia ehwe oye osofi ne nchichirimu ode mai ahmadi esom no fiti Saudi Arabia esoro ho nankasa deba amana ganam peyino dano amana ganam region bia peyfo de dano da man zone peyfo de dano ansane yakoseket no ehwe hyehyɛ na yebekere oye odari anade obiari dina mensi am de won hyehyɛ ne zo oye fe ehwe de we o chechire mu na hyehyɛ ne ya za odzimu na akra okan a menwa gye ho kesen de I think there are yeze banyanga sa hia brabom so bi yadze no nyimpa we da kanyipa n'anyim wo hwara efre no kwanchen no o so mesi in de no woye no ntie bia da okade no se asodan ho na obi sabio okija ogunsu no de okade wonja no onye no wia so you don't da nyimpa no wa ya za onye mpa okwana na ekekam gundu keke ya abadin na nti hwan dam eyina woye no bitse no no za no oya de papa efra nyimpa ne gina nchen na nyina aka o so mesi iyi yen ha edi de na ye yen so kan mpo kan de Christian asho de mpo sabiwa obi bowura ho na akremonyi bi bowura ho e kire ne za woye no kwa so when you go to Rome you do what Romans do so when oya loud double wan kanyim pananyim wo para dama nyo bia na otumi gina nyo bia na otumi gina dama zana nhwe ya na ebu na bom kra ma wa bafom kra timum si abotar tweno kwanchen na kyerenta woye emprempren ya haya abe de na odeye na kyerede bibia aye fine ofi hokwa obi kana also the first impression za oba hofoforo oba ya za wehun okosho obobo ho amanze ahaya mokwe ya wan bibia ye oye fedodo oye dansowa nti onu na ode nyina eziba hena brabum na etu anamono otedam na ekobe bia memma onya tede amiminyim ha ma begina ha hwa za woze ya no kasade oyepa o manyimpa na brabo so kwenyim sande ehua bibia efrim ekwaye na nya bibi ehwehun bi afim de dam kofi won hwe ya mukwe ya ohodze nya dam na ote enti se wotwe ndia masofu chechire mi komisheni kije wonda anada abonte kije oswanche wotwe ndia popopopo a ntenche wonje din papa nya enti wosi abota na won kase no bibia okofan oyedodo eti ebusafo da okodo nibi wo oye Ahmedia asoda no muabra na Umar bin Abdallah okodo onye asofo mpemfo ni bi onye obo nkomo yankwahwe osofo koso no nkomo twetwe ma okra ono na fa ofefi wo ya Ahmedia som no mu no
yankɔhwɛ no so na yɛndzi nkɔbɔ yɛnhwɛ mmra edi kan otumfo nyankopɔn no ankasa ɛna wahyehyɛ akɔmkyene no ɛde aman ɛna wakyerɛ yɛn kwan so a yɛmfa so na yɛnyɛ sɛ wokenkan Qur'an na waka ɛwɔ hɔ sɛ kulu washrabu munidi na monom ɛnkɔpem abra ahomatuntum ɛbɛda ne ho adi ɛwɔ ahoma fitaa ho wei ɛkyerɛ yɛn sɛ nyankopɔn no ankasa ɛna wama yɛn ho kwan sɛ yɛde biribi bɛkan ano ansa na yɛahyɛ akɔmhyene no ase na sɛ de yɛ na binom adwen ɛyɛ wɔnom sɛ muslimfoɔ deɛ mo akɔmkyene no ne yɛ ɛfo ne adeɛ ɛnyɛ fo sɛ de binom adwen ɛyɛ wɔnom no sɛ wosɔre ahomakye na bia mpo wadwen ɛyɛ sɛ wo yere ho adidi sɛ de bɛyɛ a ewia mbere na ɛkɔm ne wa yɛyɛ nkora no na wadwen yɛ sɛ wodidi ɛkɔm no bata nte saa sɛ wo yere ho didi mpo a saa da no na wankasa ebi bɛfa wani so paa nti ɛnya ade a sɛ de Islam wakyerɛn na yɛde yɛ akɔmkye no ɛnya ade a yɛfa na hogo no so ɛnya ade a ɛmmerɛ sɛ de binom adwen ɛyɛ wɔnom no na ɔmo ankasa nso no ɔmo bɛsɔ hwɛɛ a kɔm bɛhunu sɛ ɛɛden anaasɛ ɛnyɛ den marabi yɛnsa na yɛhwɛ dɛ maayɛ akɔnkyere nkankan wo hyasa na asɛm na ayɛ ɔtaasi na mede mu ha mohwɛ no momɔte bi waaka half mokɔki bi na mabrɛ de kyɛ mama da mahyɛ ase mɔrɔwi maayɛ akɔnkyere aba ndɛm a yɛretua do irijai anaa dɛ dan Islam bibia ni hɔ a yɛkɔmhyɛni kronkron Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba yɛ wankyerɛ yɛn titiriw sɛ de wodi kankan yɛ no ɛnam sɛ ɛnyɛ abere bia ɛna yɛyɛ akɔmkyene no ɛyɛ na sɛ yɛhyɛ ase a yana awurefire etimi ba ɛnam sɛ yɛyɛ nipa nti na Islam no kɔmhyɛni ɛkyerɛ sɛ yɛ awurefire ɛna awurefie ɛna wokɔfa nsuo numyɛ ana wokɔfa amɔto numyɛ sɛ de wokan ana empo wakɔgye aduane a ɛyɛ heavy food na wadi na nyame mu no ɛnyɛ dahyɛ ɛnyɛ nida ho ɛna wodi ya wokenkan hadith a kɔmhyɛni ka kyerɛ sɛ kɔban sɛ owurefie a wohyɛ ase na wokae a baabi a wokae no saa bɛ na sɛ wogyae nemo ɛno nkyerɛ sɛ wakɔmkye no wasɛe no ɛsiane sɛ wo ne dahyɛ wamfa nyɛ anida ho ɛna wode yɛ nemo awurefire ɛna baeɛ no Islam kyerɛ sɛ toa wakɔmkye no so na nyankopɔn no ankasa ɛna wafidi wama waduane adi nti sɛ kɔban sɛ bibi sɛ esi a sei na Islam ɛkyerɛ nemo nyankopɔn no a ɔno so yɛnya akɔmkye no ɔno ɔyɛ alimul gaibi wa shahadat nti sɛ woyɛ muslimini na wadwen yɛ sɛ woyɛ smart ne saa nti no wo mouth bi a esi hɔ ana waduane bi esi hɔ wo kɔfa di na waka sɛ manhyɛ da ɛno nyankopɔn onim nti wanhyɛ da na wokɔfa di yɛ no deɛ ɛno no Islam ɔkyerɛ sɛ wokae a wakɔmkye no ɛwɔ sɛ wotoa so ɛnya deɛ a wakɔmkye no asɛ saa da no marabe yɛnhwɛ wɔsɛ yɛyɛ akɔmkye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɔka de to hɔ sɛ ansana mobɛhyɛ akɔmkye no ase no monhwɛ bosome no ehu no saa nso na moyɛ akɔmkye ɛna aduasa ana ɛna aduɔ nkɔ awie a ɛno nso monhwɛ bosome no ansana magu akɔmkye no ɛyɛ ade akɔmkyeni waka ɛde ato hɔ na bosome no nso sɛde esitie no ɛhyɛ aseɛ foforɔ aba ɛyɛ keteketekete de sɛ kɔban sɛ ewie mu ɛna di papa ɛnya de a wode wani ebehunu na mmom yɛkɔ yɛ anim yi scientifically no mfidie ahodoɔ aba sɛ nyankopɔn ɛyɛ wadom na wɔ saa machine bi a ɛyɛ ade a bosome no apie nko ade a sɛde tie bia no machine kutawa wobɛhunu na mmom wo a wode wani kan samra efiri aseɛ apie no ɛyɛ ade a ne hwehwɛyɛ ɛdene nti ɛnya ade a yɛforo ka na sɛ yɛtuom nika akɔ baabi na mmom baabi biara a obiara ɛwɔ no mmerɛ ɛso a na wahyɛ aseɛ na wɔhwehwɛ na sɛde medical aka no ɛnam weather no sɛde yɛ ana ɛtie nti no yɛ ana ne hunu no ɛdene ne mu wɔn wɔ machines ahodoɔ deɛ yɛ ana ɛyɛ mmerɛ ma wɔn nti sɛ kɔban sɛ obi ehunu na onya adansefoɔ edi ho danse sɛ ampa yɛhunu bosome no yɛhunu no ha me ɛna asomasi yɛdi ho danse a ɛna wɔbɛka ɛtudwa na yɛhunu sɛ ampa yɛ no kora yɛn nyinaa yɛgye tom na akɔmkye na ɔsɛ yɛfa a na yɛahyɛ aseɛ na yɛafa the following day ɛne sɛ ya yɛmɔmɔden sɛ yɛbɛhwehwɛ bosome no ɛyɛ asodie sɛ yɛbɛhwehwɛ bosome no yɛhu a na yɛahyɛ aseɛ na sɛ kɔba ne sɛ
embere na yɛde ɛhwehwɛ ya kyerɛnse yɛmfa hwehwɛ boso yɛyɛ akɔmkye no ɛna aduonu ɛnkono na still yɛgu so ɛhwehwɛ boso no yɛnya hu ya si yɛnya ɛyɛ akɔmkye na aduasa pɛ ɛno no sɛ yɛhunu bosumi no si yɛhu bosumi no ɛne yɛwɔ ho kwan sɛ yɛfa yɛgu akɔmkye no yɛ eid ɛsiane sɛ akɔmkye no ɛwɔ hɔ ɛma yɛn ɛna aduasa anaasɛ ɛna aduonu ɛnkono nti deɛ nso a yɛ ana ɛma ɛba saa no sɛ ebinom sɛdeɛ kɔmhyɛni ahyɛn sɛ wɔ sɛ yɛhunu ansa na yɛayɛ no ebia baabi a obi ɔwɔ no wɔahunu ne saa no nti no akɔmkye no yɛhyɛ aseɛ no first day no wɔanhyɛ aseɛ wɔhyɛ aseɛ the following day ne saa no akɔmkye no bɛba wie no bohu sɛ na ɔno ne deɛ no ayɛ ɛna aduonu ɛnkono na wɔnom a wɔnom ɛhunu no no wɔnom deɛ ayɛ ɛna aduasa na kɔmhyɛni kyerɛ yɛn sɛ nyinaa no ɛyɛ ade a Islam ɛgye tum ɛma yɛn ida ɛbraso a ɛbɛgo yi ɛyɛ Eid al-Fitr ahoboaboa a muslimini biara sɛ wɔyɛ bɛrima anaa wɔyɛ ɔbaa bɔfra anaasɛ panin Islam ɛkyerɛ ne sɛ ɛda no ɛduru a ɛyɛ Eid da ɛyɛ da kɛseɛ ɛde ma muslimfoɔ no nyinaa ne saa ne nti no abaatan awofoɔ deɛ ɛsɛ ɔmo yɛ no sɛ obiara bɛ make sure sɛ ne mma ɛne na yerenom obiara ayɛ krado sɛ saa Eid no ɔkɔ bi ne saa ne nti no mmerɛ a yɛahyehyɛ ɛde ato hɔ sɛ yɛ 9 o'clock a yɛbɛbɔ yɛn ho mmɔden biara a yɛbɛtumi sɛ yɛbɛsiesie yɛn ho yɛbɛfa afadeɛ a ɛdi mu na mmerɛ no bɛso na kyɛ sɛ yɛwɔ hɔ ɛni kwan sɛ obi ɔbɛdile ɔbɛtwentwɛn so ama mmerɛ no apa ho na wei no ɛyɛ Eid al-Fitr no ɔkyerɛ yɛn sɛ ansa na yɛbɛkɔ no abusua anaa awofoɔ ne mma biara wɔnom ɛwɔ ho kwan sɛ yɛde biribi bɛka ya no ansa na yɛakɔ Eid ground so hɔ yɛkɔba nso a deɛ aka bia no ne yɛabaa bɛtoatoa so nti wei ne ahoboaboa a yɛn nyinaa yɛboaboa ho saa da no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmerɛ no bɛso no na ebiara ayɛ krado ɛwɔ hɔ a ɛnkɔba no sɛ obi ɔbɛka akyiri na ɔbɛka akyiri ama yɛayɛ sala no agya no ɔsɛ mrabin yɛnhwɛ dɛ ɛnya yɛ kora ahwe ba nzibana ahorow yɛbɔ nua anamoto a yɛbɔbɔ afɔre no ɔdɔɔso ɔbɛbɔ nda afia ba dwana nua afiefo wagya na wie nkɛ sɛm da akɔ aka mammoa ɛnɛ dɛ kwan biara de bɛbɛyɛ biara ɛwɔ dɛ dɔm a wɔbɛn wɔn wɔn sɛ tum ka wɔn kyɛfa deɛ tie ne sɛ Islam saa abere ɛso a sɛ de kɔmhyɛni ɛkyerɛ yɛ no sɛ na ɔyɛ obi a ne nsa ɛgo papaapa ne mo edu Ramadan bosome mu deɛ a na kyɛ sɛ aboro so koraa ti de kɔmhyɛni ɛkyerɛ yɛ ne sɛ sɛ nyame ayɛ wadom na Eid aso na wano aduane wakunkum ɛmoa ahodoɔ na wo ne wabusua wo mma ɛne wo yere ɛte ho a mudi no mama ɛmba ne sɛ wo ne wo yere nko a ne mmom nkurɔfoɔ a wo ne wɔnom ɛbɔ afipam sɛ wɔnom yɛ muslimfoɔ sɛ wɔn yɛ kristofoɔ afia so a ɛyɛ anigye sɛm nti ɛho bɛhia sɛ wɔnom a wo ne wɔnom bɔ afipam biara ɛwɔ sɛ wotumi ɛkyɛ ɛma ebi ɛso wɔnom so sɛ ɛbɛba ne sɛ wɔnom a wo ne wɔnom ɛte na aduane wayɛ ama ebi aka na wo sɛ wode kɔma mmoa a ɛno no menyini sɛ ɛtwa yie ɛsiane sɛ kɔmhyɛni ɛkyerɛ yɛn sɛ nkurɔfoɔ a yɛka afipambɔfoɔ a obi a ɔne no bɔ afipam a kɔmhyɛni kyerɛ yɛn sɛ yɛmfa no sɛ ha na wote a kan ɛdan maako aduanan wo nifa so kan ɛdan maako aduanan wo bonkum so w'anim ɛne w'akyi aduanan wɔnom nyinaa ɛyɛ wɔ afipamfoɔ deɛ ɛbɛba ne sɛn na aduane a wobɛnoa wobɛtumi akyɛ ama aboro so ama watumi akɔto bi agu ama na yie deɛ yɛkyerɛ ne sɛ mmerɛ so sɛ yi a ɛyɛ akwanya na aba bɛda hɔ ɛde ama yɛn sɛ deɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛbɔ afɔdeɛ ama obiara ne nsa aka nhyira no bi nti ɛho ɛnkohia sɛ wayɛ aduane ama aboro so wabra nipa a wo ne wɔn bɔ afipam ɛwɔ hɔ na wo sɛ wode kɔ akɔma mmoa tie hia papaapa sɛ saa mmere ɛso a wɔnom a wo ne wɔnom ɛte wo ne wɔn ɛbɔ afipam biara no sɛ ahoɔden ɛwɔ hɔ a bɔmmɔden na kyɛ ma obiara nso ne nsa nka bi ɛba no saa a ɛbɛyɛ nhyira ɛde ama wakɔmkyere no nso a woyɛ no ɛtumi awie pɛyɛ ano ɛnsateɛ nyinaa ɛnyɛ na ɛnyɛ adeɛ nso biara da kɔpem sɛ wiase ɛbɛkɔ na wieɛ Islam ɛkamfo ɛde ma yɛn ne sɛ yɛn sɛ saa ɛda yi eduru a titiro abora nhyehyɛeɛ a ɛyɛ ne sɛ yɛsɛ obiara mfa n'aduane mmra but ɛno ɛnkyerɛ sɛ aduane a wode kɔɔyɛ na ɛno ara na wokɔdi wɔ hɔ ebi a wo ɛnkyɛwiɛ na wode baeɛ ebi a ɔno so gari na wode baeɛ obi wɔ hɔ a ɔyɛ osikani paa aduane a odi ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ soro abere nyinaa nanso ebeduru da bi no n'adwene bɛyɛ ne sɛ ɔno so onya gari no bi ɛne nkateɛ no a nkɔɔbɛwe nti saa ɛda yi eduru a
ye nyina ye kokohia se wo de ewo soro ana we de ewo ase ye nyina ye kan ho bom we di bi ama ye be firi ho no na ye nyina aye nhira e de aman ma enye obi na adwen se o me de mentimi anye aduane bebre ana aduane a chese esombo kɔ nanim ne sa ne ntino me de menka ho da bi obia ne de bia no e ya de a eho behia se ode beba ama ode ba ye nyina ye nuanom de Islam e kan se innamal mu'minuna ikhwa agidifo nyina ye nuanom de se koba no se sa embre so na ye koduro ho a we e kan we de bi hwe we nso kan we de bi hwe ama ye befiri ho no na aye nhira bebre e de aman se yesi yemma na bia mfa na dua na emra no nkire se de wo de koye no eno apoten na akwa akodi da bi wobetimi adi obia de bi ama aye ama nchewe na wo de koye kura obeba fie no na wo so wa men a chese abe nhira bebre na ama ye nyina ye ni age e wo sa edai Ebisafo iti omen kana akwanchi bin wofado wodidi na wowia ya chikom na ewiem salami yenim meche idi nankasa no so kwana e bafado na yakọ idi no ono na osofo no achechire mu no na debo so ahomachi edi bibi kakra da to bogedo ansa na ama kwani wafa woda na ebi no adasa na obononsia ka so de baka no ansa na kayesom na aba na bom abotobara ejiji kama ama enya ahom na dada na ahomachi no asam atiye oye akwanche no do na asam kra asofo aka ahoma akoma atomiyem wo oye id ne da no eye bana wan koma nhwe hu ni ndi ediba no fe biche tu goni ikunu wan ko tenye moframa na adnya achefu ne moframa hadia Ensi as I'm called to cities. I'm the nua no me za wo ye biara na wo ye ma oye. Yeah. Akwanche beren. I'm the coincidentally what started ndam ukuda na yenso started Ash Wednesday. Ash Wednesday. Yeah, Ash Wednesday. Nti alongside and once watch come na yenso. Yeah, one day 30 days. Na Christian for so what 40. Aha. Na akra me sua fi won hwan de bronna whatsuman. So we real jumedi a we real we are kwanchire na it's ban na za we dem we tren nyum gotin na wodi wow osande ma mfa na matna baby ebien na menyi binum teben wow na oyaza woche it's ban biara we bia woche nti e beka the neighborhood baby a wo no woche nti won chance ayefe utita na ife kema osumesi fe kema mami na namba fe kema mami na namba aha nti mehu le oyaza woche na mara so baby amatisi aso no hye wobi no mo ha the same thing me yanko bi mpoza no otu car odebram wonderful odebram baby am wo bia ofre e wo fia merba ho nti adaya de fide ya ono na me meeting na me meeting wo pedu o church ho na me chair meeting ho so offer na me so ho otu cards bram ho oyefe oti na ezibana kama ni nam ni nsu nsa dado oyefe nti one dam jumezin odu ho a wo ya adoye to the American nya za won goten wo je ho wonye won ba goten di wache me bie nya bi dam na me mbe mehu aha bebi ana mate first no around ho na utita iya okofie yim aha na za wakodia so oyaza oyefie wo ye mo oyefie papa nti there ehun there sofo ekonor kan ochem ose wa gutin itina won za imo so beye da beche mo bia ida na mi abofo me na no kan ase unya bia as unku dia ebesa obi su di bia ebesa nti ane mo obi di bi na nsa eno anu no eti ebusafo ini na ya da okrodo dano ifida obesenko abra ahmedia mosque mayansa nko na yankohwe adwonto no nketese na
waka ho abom wadwonto no yensan kwohwe kra na ebie na yembe sisia yenkomra Rabbi ahuma kama rabbayani Rabbi ahuma kama rabbayani sagira Rabbi ahuma kama rabbayani Rabbi ahuma kama rabbayani sagira ala Rabbi ahuma kama rabbayani Rabbi ahuma kama rabbayani Rabbi ahuma kama rabbayani sagira Rabbi ahuma kama rabbayani Rabbi ahuma kama rabbayani sofira asasusu nyami humi mabo ma ufi mabo adume nyami humi mabo huma ufi mabo ehuma bo nyami huma ufi mabo ahuna tetemi abrami ya bofra Rabbi ahuma kama rabbayani Rabbi ahuma kama rabbayani sofira asotumu fu nyami humi mashallah Chaso yami humi mabo huma ufi mabo ehuma bo yami huma ufi mabo awuna tete mino abrami ya bufra Rabbi ahuma kama rabbayani Rabbi ahuma kama rabbayani sofira usanda minta samana tumana ala irati fechemo samana tumada ala fechemo mayeni yeyo shirawana da enene ja wanu wa bredo samana tumana ala irati fechemo mese samana tumeja ala fechemo mayeni yeyo shirawana da enene ja wa bredo aseo enene jabreyo asana weli nyaba asana mafura titimpo apana berene ne mo haw ale shirawan da enene ja yenshawan wa bredo apa samana tumena irati fechemo samana tumeja ala fechemo mayeni yeyo shirawana da enene ja yenshawan wa bredo aberame ya bofra me fe bien weye medu aso no so no yin ma wo fo wanene jarada abraba ya tuna mamende enso hwa to ma musuro nyami masamenye de efi abele wana samana tumena irazi fechemo samana tumeja alawa ale fechemo mayeni yeyo shirawana da enene ja yenshawa ya bredo aberame ya bofra ose no so no yaru boninti ma wo fo wanene jada abraba ya tuna mamenda enso hwa to ma musuro yami masamenye de manana yana samana tumena irati fechemo samana tumeja ale fechemo mayeni yeyo shirawana da enene ja yenshawa wa bredo apa wa bredo enene ja yenshawa wa bredo sukuru ko munsam wa bredo
eneneja yenhwewon wabrebo wabiredo eneneja yenhwewon wabiredo eneneja yenhwewon wabiredo Allah bati feche mo samana tumeja ale feche mo mayeni yeyo shira wana da eneneja yenhwewon wabiredo Isamo sinasa mashallah lawakbar Isamo sinasale ha isamole nasale haba ha isamole nasale ha isamole nasale anasale bala nasale bala nasale habe isamole nasale haba isamole nasale anasale bala nasale no benzaza isamose nasale ya rahman odomo ala mo fiata waye teyinda no na waye ya rahman odomo ala mo fiata waye teyinda no na waye ala ya rahmanu odomo ala mo fiata waye teyinda no na waye ya rahman odomo ala wajaza waye zeyinda no na waye ose ati biara baye ala obera bwana motaronko enso hwe pia shemuma zeyinda no na waye ya rahman adofo ala wajaza waye zeyinda no na waye ose ati biara baye no ala obera bwana motaronko enso hwe pia shemuma zeyinda no na waye ya rahman adofo ala wajaza waye zeyinda no na waye eti ma waye ji eye ala na dawo ma na waye wono bi oi hajiya wa de kwai for city hajiya emisafo honumi eneneja wa biredo yeah, so all that they are saying is parents no were brain or show nti hon no wa bra wa show no wa impemfa also show nya dem ya nti be na wo bu de okanden ashe ma show ma no wa show mo wo se fifira wo so show mo wo se vice versa so I think that is what they are saying nti anyum no mse nsema wo mu no utie ne ye ya o pa kira no nti so wa ye ne ye ya ala on fa ncha won yeah nti was sabon fache but parents is it or they show parents no matter what the baby and me papa and shame na azibi no but oyo weja enwa o papa sabi onam no do na baby ase so no matter what audition nti no was sabon fache nso wa mbado dama alon fanche ebusua yada hu wo oye Ahmedia Muslim Mosque wo na ye kwa kaji oye final interview okrodo owura Alhaj Osman Abaka oka brand gususu enu na oba omaten jinai ma asono oba abura nanum ka hu
so no bedu oye abra nti yakọ kona abofu mpo wafado mo waje som honano motu wo oye bebi a woko hune hyeje dza woke no ho ma ndei yehu abraham di som mo waye kasa otedam no yankọ nkaje kasa interview otedam na na nkomotwetwa otedam no na yaba yankọ hwabra Islam Muslim no yero kuma ha faka ji fi ko kuma no kuma ha wow asana media all bagana 1921 obe ayi de kama boso ya chimfu e meta mi 1922 na carry yo obi tu kona apakan na odisi wow je abran fi abra wo kro achemfu na wo kosu ya dem so fi wo apakan mu kaka aka wo de ba abra wow oben abrasanda da no kwantar wan eja ko abso jina abrasan ahona oboso en amna mpem fiti na opayin Yusufu Samwa opayin Ibrahim Akobe opayin Imam Ayub opayin Imam Ahmed Abaka ASORBA tan Isa Koko Abaka na wo da mu kofi na wa yesumi bi je awon benfa boyin bai omadai adichi ansana ofira ha no okra achemfu nje omama adom na wa ye Islam yavan din Islam awon nara ko converti baya amediafu baja amedietum nji agwana media shashi wow na mo ye injere nde tema wo ye Islam dada won na abra wo brand man wow nja chire idi the brand man there's a park wow oh yes stadium there's a brand man na hindi the aba nja abra fruko obatun o won inje ju won chir there yes a brand man yes ko eat there's a back idea in there on the modern kofu pie asom oye won fe mo baka ho sumuni odore wie na abrafo chire there yantum yanfa ban nkan ya mesum je yin fim na ne yen dom se maso de kakra abura mission a wa tembu o tin ga boy school o tin kan wa abura 1932 na first Ahmadiyya school your friend Talimul Islam Ahmadiyya primary school TI Ahmadiyya primary what you abura na enkan no mo tin there oya swara agoro na what to school what to aban onsomi bi mo aban do yin there obi be friend payment by result okay acha chama phone kon sohwe na wo pass do a ona aban go course aban ohwe ho no this kadema asore na school ma from wa passing nti asore na no teacher phone ka until the result baba na dem can that payment by result system no aban otuma ma so ni sika na school wancha ogui around 1942 na school ogui nti ma from no wo m da mata mini nare mponu wo don kra chemfu wow wo go so ro opin bi tina Omar aya Uncle Moro okahu ye wo bi ma na wo ya mbedi afo Roman fo ebija eja kwankroma the late yes okahu wow ofia kwa mbedi school achefu the man na Lawrence abebrese yes Uncle abebrese on wi nara wo don kra na mbedi afo mba bebre aho na wo kra mo go wie enka no standard 7 wow na wo de bai ibinu so wo wie mara mabra panyina oba ye swafu na okahu vani Shak Ahmed nti dama na asori chasi origin nti asori na ye won wo oba matter church siare adom ni yakasa ma dan no yakasa ko wodi bi tuado mo be e baasa na musafu na do sase na manyin nti musafu nya de na ebien na manyin wo dan kurum na dameta mi na na ma sase odaho nti mpemfu disi wonyo de kwan bia do no ode yesa so de na osu ye
na do mu bam American or 1961 na adwene bai na do wochi da mosque ya yete wonsisiare wow ne mu na ara so na 62 oye Mampain Nkrumah Kwame Nkrumah or the education policy or your compulsory education or the bike there but for biara or local school now media school no wegui hey na ofi paid basi kaka very futu school group no had a time or St. Lawrence Primary School wow Abra College Primary School na actually there paid full Roman full warba akotachi Roman reba kakudu Roman reba media yi bena ko bi media fu kaka when your opportunity in crowd all will change wujin hey word up Christian name wow ti malama bere pe na ofan Ismail ko Abraham of Ismail mo be mo obi admission nti 62 na mpenfu ya adwen there all ye nya ahina ahia school yes na aye nse de obi aneba oloko school nti ahina mi yeah lucky that ahina we started school when I 62 wow first year no a private school nti school ko ni second year 1963 no be a government absorbed school nti yenya class 1 class 2 class 3 same time around my school first batch I catch examination 1971 so 55 years ago my school was CCLA agisin yamina admara dam school e training crofo PhD fu ye bi wom oya adum ye teacher fu ye nurses ye engineers yes na ngo kaka wunyina including media men hinya ka awina ha ka wo hinya ka wo pa nti amedian oriyinin na lo bodawul ji krobi na emu bonko ofi Abraham na media kro ho kati obi ho krobi na asebo krofo ofi Abraham na media kro ho bebi na yamaransa ofi Abraham na amedia kro ho wow ji amedia na abakosam kakra ya bakan besinda na atrewa ama say bonko fu wo matoro ha bio igwafo wo mabio yamaransa wo mabio asase na nkyerem nkofo odu fira djuma no wina wo ba oba so ne yamena do wina ra why jamaat why congregation why ho aso wo krodo o kakra ye bakani madase alaj ye bisa da masem sen na ye wanya na mande our culture na so mo ye inde atonse wan kan ye njai wo the come tena bradman e bi semi wo botu ni wan ha ho na fi ntaase bosum no mun no hu de da mi mmiri ye mira ya de tuntun yankopan na ya de sira bon fache ya me ne humobar na ne adom friend ya me ne mercy ne grace na forgiveness nti ado fan asaw oban mara na hwe wo ye fi ya me ne tuntun a je na adom nti woto ba na wo chechire mu yi fim echiri kura de meken hineji ne jamusafu opimpa memfa nda wa chara manfa nara ne na nchechire babio de oye na so style bi no woyan no wa de ye jan dance hall ne dance we pe wo so ma cha so no yu nti wa ma ye fi ho na so tachi nti amre ya me na ya sumun ya hinara ye nje de mimiri momji oye nje bel na so we ya agen we free yankuba nka keso ala de kan eti alaj yansa wo be na mum kakra abede gwache de yehwe abura mekonu tumpon na esem ne yabia no o de impuntu no mrente ne ketesa sisa wo ba no wo ye wasesa som ne yabia kakra ana wona bredo onye de membre no nsesa be na aba awususu de nche oda kafa dada na redi eduma odashi oya how pass afya hin babunin ibirim subana wo ma okotire sumuni nkyakira kura ama no bebi yebotumi no ogusum bonin masi wow na motin there yako school yes enkanu na nkya school yi ho school bell kura ya be kura na wiye fonfo a na kya aye krachi na kwapa na yako school from a different background, different homes. Yama Hurupi.
na mafom so yata yesua de pa we copy children copy a lot the ya copy so beni bia say de ba sumi ma no we coach sumi na momo hia bai de ya ba tete maframan ba ba wususui na wo ba te sumi ase ye say ma o te sumi na ase ye no wo sumi na hihye ma o tan na mafom so wo ye bu wo de ma hawofo wo ye bu wo de ma penfo sumi na amuna ya basan ya kunyechi ni ya yede ma ya mepen amuna bibia ye biara ni ole ya taase de awie yi wo ho na awie yi ni so no hia yonti or education nti continue to educate obema nyama bokoye eti ebisafu Alhaji Osman Abakan ono na oti abra awmedia esono no nabokosam mpampanda obudi no ana bibi wo hyase na bibi wo budu odi mahemen nti ihu de ampa esono no hyase be no na wo ma mpimfa wo wa abo wo de ka ho na dama no oti wo oye hin Christian sumunyum se ti Alhaji Osman no komotwetwena o ma etase de na abra wo brass band nti woko yid na wole ba na wo the brass band na team nti buhwe na dam wudichi nti the penboss no oboko mosque na wo bi ma baka asoro ho atase the penboss no bi ma ka asoro no dama otre abofo wo bai wo the Christian so no be hwit na Tom Brown ya ponchapa wa cheche nti du KOFI a dama na no moso mokor manye bi nti ere kwape na wunu anu du wechi ampaso wo kon na Tom Brown no hwiti na fosi wa ye deja dama na abofri so de baye Christian Sunma odubodom hadia da Alhaji okay moso moya maso no obobad the strategy what the be ESSUMAN the oye Sunday Zayeta friend membership driving it been working as a bob bibi abegina do abo ma domna abaka ho nti a friend membership drive adzibi osuwenyo do as a bob de oh me yende ya e bia benya nkofo abaka yen ho okay nti ya ze oye pa etumenya domna e na ya twa akra meraze nti ya ze papa dodo eti emshafo yaboko Holy Child School na yenko school wala yaroko bebia mpeyimfo na nanom ejanom kramofo wode kaye idin na che bebia wusisi kaye idin no ehwa so na MP for Cape Coast South Honorable Kwekuri Kitegen okaka nyanom no mo kaye somon na yenko hwe esum no ya bia wo oye idin nankasa idin nankasa na sum ya bia yanko hwe bi Allahu akbar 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 الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal hamdu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Moment of reflection, gratitude and renewal for Muslims. Oda Eid Fitr nzi amma ya jaza yawo yamimu ya kayemu. Throughout the period of Ramadan, Muslims were reminded of the values of patience, discipline, compassion, and devotion to Allah. Oda wa Ramadan mbinu Muslims sina wakaya najwe akona yaba fobi yenya buta ahoshado ehumabwa na ya kando sokuya zama Allah. It is expected that the lessons learned during Ramadan will continue to guide our conduct and strengthen our commitment to peaceful coexistence and national progress. Yada odayim kan da za yesu yayi awa Ramadan mbirimi Ramadan nechi yabakodu na yazijuma amakuriya awayemin temun wasemikina. This year's Eid message is delivered under the theme My Ghana, My Peace. Ade, afi Eid afese assumption odenu pondo do aye momani Ghana masumuje. The theme underscores the importance of sustaining peace at all levels of society, within our homes, our communities, our region, and the country as a whole. Ade, dama sami ada apunitri ashanesin za onye da yabama yana asumje wa yankodo awa yanu potem yani afie yana buano yana manto onye yamani nara jiwewe ozibano our Islam ESSUMAN. Back to you all. Yade yamiasi Imam Oga Domina Eid Mubarak. Eti emshia ma okrodo wo oye Holy Child kwantempo do Eid nasi ono na Alhaj oye Ismail oye mpeyifo utu wana mwanu in your original imam ono na wobo mbozen na udi de mujuma no wo de she yankopo ni miam pempeda odi hen edu na Honorable Kwekuri Kitegen ono na oye MP o Cape Coast South na bra sala no bewie no nsanchofo ya ine bonkomo na intensama Honorable Kwekuri Kitegen okay ne bi mo na fijepa afi onko non salmo chembiu yetim kom na yefu na wada to obusom wada bompen na me we be saying no one pair for Ghana, we pair for ministers, we pair for His Excellency the President, the Vice President, members of Parliament in your emblem. One person one pay about the Juma I work with the Mina Duma economy no why ye ugudusi ye by ye no kai there emba boom obenye Juma ye one wo training one wo school we to work school into the morning to shepa Eid Mubarak na mo hope de mo wa kikiro sunami abai the message there one wo hweduma nyame adoma eduma ya ye wo eduma for by 1 year say ya economy gbogbo ya say economy ni mo to edu only da oye Honorable Kwekuri Kitegen the sebego wo egwa ne anafo Cape Coast South na samon na etse no the official say na ndama akodo ebisha ma yenda ya umbra na yaba ya de nkomo twetwe na atedo ya nkomo resisia
Mido, Gana Biana. I'm going to you about this every time no pan. I say, baby, shit. Mangashi. Junior! I'm saying so now for maybe the no. Sister Kospa, it's who niggas. I'm using the why. Why? Down Yankanawa. Ah, Sister Kos. Use gas. Gas ye fast, ye easy, ye convenient. LPG, let me see your hand. Who are gas? We sell gift shop, a place you can rely on. You call on us and we will deliver. Thank you. Gracious, merciful, most gracious, merciful, in the name of Allah, in the name of Allah, in the name of Allah, most gracious, merciful, most gracious, merciful, in the name of Allah, in the name of Allah. In the name of Allah, most gracious, merciful, most gracious, merciful, in the name of Allah. In the name of Allah, in the name of Allah, most gracious, merciful, most gracious, merciful, in the name of Allah. Yarisha se yamin is in nemo. Yarisha se Alan is in nemo. Ordum from a bow wonderful. Ordum from a bow wonderful. Yarisha se yamin is in nemo. Yarisha se yamin is in nemo. Yarisha se yamin is in nemo. Ordum from a bow wonderful. Ordum from a bow wonderful. Ya Richase, ya Minizene. One nana waba India mema yensha no kwane ya. One nana waba India mema yensha no kwane ya. Aya Messiah, Mahadina waba. Yesu Kristo baby wa. Para monjelenze. Messiah na baby wa onjelenze. Na waba. Mahadina waba. Mahadina. Oya no kwafu. No kwafu Mahadina. Oya Messiah. Oya meina ma.
Yasimo Adasamba Mahadi Ojeniza Beyankwa Obeyankwa Mahadina No qualifo Mahadina Oyami Nama Yasimo Adasamba Mahadi Ojeniza Beyankwa Yankwa Mahadina No quafo Mahadina Oya Messiah Oyami Nama Yasimu Adasamba Mahadina Ojeniza Beyankwa Eminame Adamanane Adamanana Nawadamanana Nawaburantiye Adada Ketesia Ozenuma Jisu Wakoko Ozenuma Jisu Wakoko Wasamaleka Yende Ewala Wala Sawunsu Nazi Kwe Gwareya Ekwara wole gwale Enyo bi no gwale we Usemi na mpoye mi yeno Egwale kore sera kwala Gato pole nyume kawa Okanwo ye basa Awada manana Awuna yara bowe Bunda o mame Onye wo papa Bobu no tede awo Wazo kakara Wasama waka ayenda Wafana kwa abora Asofu bi wawe Sofono aya azeda Wazo kakara Sofono shewuze Asama de kayende Eyali azenododo Izumukotumaya Wasama de kayende Wafon ko yeku Mechira da ko kure Popo bi wawa Popo no yimunduru da Wazo kakara Wazo uduru yewa Popo no shewuze Nasama le kayende Masayara sasa Eyali azenododo Izumukotumaya Wasama le kayende Wafon kwa ntabatin Buroyi bi wawa Buroyi ya zeda Wazo kakara Wazo udu ntabatin Buroyi ni shewuze Nasama le kayende Eyali azenododo Izumukotumaya Awuno watuwe Bowunda o mame Onye wo papa Oko mission house Wako sofu ya pawo chawe Kisa wewe Sofu shewuze Asoma le kayende Iwanya sale Iwantu yebupan Iwe yizake Iwanya chewiya Inti yeseno yeye Obobo wasamawa Wazo kakara Wazo wakwese Obobo wasamawa Amina Amina me Etabir Allahu Akbar Ebusia Hadia Amin Adamanana Jumuda Amin Adamanane Amin Adamanana Ame anyum kra woto we na or similar to Christian for anyum bia yeto Ekona not oh mania oh come on heaven kuya oh ya kakro
Sunday Munti heaven yo. But the same tune, but one the different words. In American, it's similar. The tune. I know what tune here. Wana na wabaiza yeshani kwenya. Aya mazaya. So the tune is equal. Madina ba. Emsafu nukwani. Special Eid morning next. Enti anope ahomotufuni yo ahomotufuni ma yamo smabaye iduntem sma duntem na bomoden frɛ na yenzu nkomo nkomo no yenjibi na fresh na mebinimu salada enye no so akwandem butum afrɛ na awishi binum happy salah another Eid Mubarak ni nanu adeso da but 0508 206846 0508 206846 efra edo botum na ya bonkomo enti aya seyehwe ma janum kamofiti wona kwanche de besi woda kwanche ne be wiyi na de besi sala na da inde ye katechiri wo oye woni akwanche nature na overview susa ehunda afutu bi wo ho ana bibi wo ho a abaka yetew isebi shafu pochobutu de wo fa na ba amotofu yebem ntia fry baje wodo yo hadia yetew nti bibiara woye bia oyefe bibia koye bibia koye ehwe hona ho kaka hona afaze bra wodi bibia bewie wo kai hona asor ahro the grounds the various grounds wo kadi dwuma no ho ne bibia wo hye mo yefe on bibia no okofan nti we give all the praise to Allah Allah wa hye hona ma bibia wo fiti ahyasana abapam ifida no yeme mendari nyara ehwa oyefe ahon kakani na okodo enwa nti yankopon na yeda nase now asofo ne kase mu ne kasan bi wo oye akwanche no ho nkofi bi wonkyere ko no yoba ne wudi dana no wonye bi di damo awon won chewiyen na Christians ya dapno oti wonkyere ko no bi asisa fasting ni bi mi yebi oda no powo koko a wi a no wonye ba pigisa ho adia nsu so da wonye chewiye ni bi na so selebe wonye ya pir wonye akwanche ni bi na so Easter ba na wonye ya pir ho adia menginzi de oye enhye pepepe fasting no I think it has to be a choice ebi wo ho a na sentir binti oya onyeye okay ebi wo ha yarba fem odo no meduru periodically nti so de ono ka ho a anhwe ya na maybe mpo obutum collapse nti menginzi de wo hye pepe do zonzonzon de ode eye na mum iya oye se mo waka ka ho de obutum aya oye se bibi nti sentir binti na intuminya on se hwe nyankopon na ohye akomem okay ohye akomem ala ohye akomem onhwe enwa dom koten nti obi wo ha both sides Muslims waka Christians yes waka tren bibi nti na ntuma onye nhye osande ekada richel kom na enam kwema na atwahwa mfaso bempa na obabado dem why fasting to dem yebi why into dem yebi na akotwa ahwe na wo wa hospital I mean onka ho you be back actually on your salvation on tram kwaje na ade mi se ya ka kwanchira or compose by force there it ban nkoti ana kwanchira akwanchira ni bibi ka ho ebi wo ho a adze bia etoye ne pan etumutwe ho firi ho dan period no ma oye nti wara fese wenu ado de ebia 40 days the mazi na me pa na onam fasting nti the mazi motwe ho afiri ho damara na me sure so de otewo
Henu Muslim pepe. Until maybe so there. So it's the same thing. Onye zibanon kotin. Etumi ya ebia betima from 6 to 12. Yemubi. Etumi ya 6 to 12. And after 12 no na a break. Na pay nsubi anum ansa na ziban kakra be ebenye edzi no. Ni na so na rebom mpa baka ho. Oya fasting almsgiving na yes, prayers. Into ni na aka ho. Into we ya sabio mamma on bibi on holiday nkofo ye into menye bi and the Bible no mu po wo ho. Bible no mu o ho. Akona okobo mpa na oya no nanyim oya no basabasa amobi ehun da o chekom. Onya no ne ye hwehwe. Na mum ye bibia sabio wankasa ebenya no mu mfaso ana nature kura no nkwaja o ho no so onsaka. Into fasting na ze sabiwa onyanhye na mumutumi ya oye nyobia na obetumu waye obu how to me from 6 to 12 obi so how to me from 6 to 3 nyina isho ebusa Hajia Samia Abubakar ono na etenenkan na above from oye Abubakar Ismail oya Yusuf Isa ASORBA na je mabo me de la ma pian nti jama mbo ebisafo yeti oya special Eid money mix no yeti besi wa ha na yemfa seda yemfa ma edwumuku a adomara kwa usahinasen na edebe na yemfa seda yemfa mo Eza seda ya drama oye Nesto Ventures. Iyo Nesto Ventures de abenti abadi oda ya guy. Akete seba ya guy. Ma wodan numu no. Obia obade mu bi wodan pa. We are youth, we are young. Yes. Mon feel the youthful exuberance. Mon feel bi. Na wole bu de Nesto Ventures na oroma adanum ayamma. Nti aseda nkoma Nesto Ventures ebi so fast na bi so yan fama dessert gift shop no so ya the asida bi mo sanda dessert de for budget kakra ukete so no bra no mo ache na fa kache wadofo into dessert gift shop yan fast na bi so yan fama ya the asida bi so ya drama Solace Bar and Restaurant. So, was papa. Na Solace Bar Restaurant say, Edibano bra. Na offer the banu tata. Aha. Na Edibano mo padu with you, young kind of court. It is that no way fair. Bia out to come ya, but then said I fine. Into the actual common you did this shaman, Martin. Into Solace Bar and Restaurant the bra, but did come out. Na waso feel good papa na asere bi so onkoma NPA National Petroleum Authority also use gas de or affordable papa iyo nti bebe be biara ibenya gas ni bi e de dujuma e bi so afọ ha aha na be mama en kwan nyoma yenda Uncle Ben yes Uncle Ben de one man top hey one man contractor the baby go ano ibiri samboda yada nkabana se yanda ejei breje yanda no so ase wombo a pass through no so other by na Hajia Samia Abubakar Yusuf Ibrahim lidinian na amemede Abubakar Ismail adofo mazan oye Hajia Samia Abubakar amamazan nyin Namda Raima Hajia Samira Yusuf Isa Abi mempe Yusuf Isa awona epia mempe ebusia amade Hajia Abubakar Yusuf Isa na masomade Abubakar Ibrahim Yusuf Isa anepe yamawato salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh La ilaha illallah Allahu akbar. Amen.
amin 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 subhanallah amin walhamdulillah amin walhamdulillah amin walhamdulillah amin la wakibar amin wakibar tado nyame tado nyame amin nyame amin nyame amin nyame amin nyame amin nyame amin la ilaha illallah la ilaha illallah Allahu akbar Allahumma la ilaha illallah la ilaha illallah Allahu akbar amin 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 na seyida amin na seyida amin anya amin anya amin ayina yasonya me ayina yasonya me amin no mabor amin no mabor amin fayena fomata fayena fomata amin no amin wala ilaha illallah la ilaha illallah Allahu akbar Aya mazaya Wanana waba india mama yesha ni kwanya Aya mazaya Madina waba Yesu Kristo bebe ahonjenze Mazaya wasanaba Onjenze na waba Mahadena waba Kisa bebe ma onjenze Mazaya wa bebe ma onjenze na waba Mahadena waba Mahadena Aya no kwafo Yamini Mahadena Aya mazaya Oyamire yinama Yasimo adasamba Mahadena Jizabe yankwa Mahadena Aya no kwafo Yami Mahadena Aya mazaye Oyamire yinama Yasimo adasamba Mahade Ojizabe yankwa Yesu Kristo bebe ma Onjenze Mazaya wasanaba Onjenze na waba Mahadena waba Yesu Kristo bebe ma Onjenze Mazaya wasanaba Ala onjenze na waba Mahadena waba Mahadena Aya no kwafo Mahadena Aya mazaya Onyamye inama Yasihu adasamba Mahade Ojizobe yakwa Mazaya na wabo Mazaya na wabo Mahadena wabo Adasamba munjeninze Mazaya ne wabo Mazaya ne wabo Mahadene waba Adasamba Wenyelenze Mahade Wenyelenze Wenyelenze Wenyenane Mahadena Wenyelenze Ampala Wenyelenze Ane Mahadena Ane na wabana Aya adiye Ane na wabana Asampena bala Ane na wabana Aya Ane na wabana Aya adiye Ane na wabana Aya na kwafuna Ane na wabana Apala Mahadina Wenyelenze Wenyelenze Wenyenane Mahadena Wenyelenze Apala Wenyelenze Mashallah the Bama no call Islam man and there, who made him queen, was swinging in.